Safwa Yawo Kumasi Sokoban Wood Village and I want to say a day a Jumojo Tata Obia waji Yesu Kristo din de bia onyera eda edi akire no enkwaje bre na so Kane asafo aye from True Faith Church International dodo na from Ojire Kokko Dan kwan ye ni daso
therefore and I no pay and my dream to so a cheer at Tifunia. There will be a quaba about this year 99.51 rather. This year FM 99.1. That's right. Hey, no crew to do any jam qua. A brother say, Yadina Mia Samo Eba, Enti Bomode, the catcher of Dofubi, now Dofubi, catcher of Dofubi, na Yenti, a Radia Samoa, and Nam True Faith Church International, Sokoban Wood Village, branches so at the air base. So you can have us this year, you buy a pen and Yamiasam at Toaso. Yada otumfo nyankopon ase ene anopei yama atiefo enyina akwaba ereba adehye FM so 99.1 eso omadehye nyamema yenimse Kristo adom obia hoye ebreduru se no kware giri asafo a yewo Kumasi Sokoban Wood Village bola janhye yenam afirikese so ene obeche Awurade asem di mesre atiefo ene adoforum nyina se ebre no aso bomoden netwi ben wo fidie na onyame asem a ye be ye nyina yinti mfambo yebra nyame asem ne eguso a ye bo ho dawuro na serebe ne nyina be nya nkwagye nti ene eguso ka asempa no nkure di mesre yo donhwere baako ene fa ewe enim nti ene entena na menim se obeye nhira dodo a ehwe wo media ne so nyina eye TikTok no eye evangelist Ojera wo live no so a TikTok wo no share e ma foforo afi Facebook no nso so eye evangelist Ojera sa ko adehye FM so a Facebook no nso edemo eye adwuma Awurade wo nhira yenda amen. Choro number eto na yewie dwuma die no a number se didi dwuma e wo studio ha no choro to osisi a yewie pe na wafre e dia ba dwuma die so na wonso o de wadwenche aba 0246 18 5959 0246 18 5959 aha ofre e de ba dwuma die so a ye beje so aha enti ya fatigo no so nkan okay aha 0577 04 21 30 dodo a ehwe Facebook no de number no kore da hodada but me phrases here because inyamie phone lines no entumo nti aye nyame asem ne braso de ye bebo mpaeɛ na mpaebo na chi no de Awurade ewo ma no pay atoaso nti ye bema yenua same de akọ mpaebo sam ok medase adofo no me tiefo no ye bompae inyankopon ne abankese ye tumi mu hodenfo wa so ne asase nyina hye wonsa ye da wase ye hye monyam ze wabo ye ho ba na ne beduru adehye FM 99.1 Awurade wase muntini ye wa ha ye so pa cho se hunyambo na ma asema ye de ba no nkotena akra akoma so wontim famo bra no ne omugidie se Awurade wo tumi prince be hye monyam de ne mkan na me ahode ne bu echi dom da amen amen yo sam ya dase yo nyamema ene atiefo ene adofo no ya bompa ya wi de na ye betoa asempa no so iguso a ye bo asempa no dawuru na botaya ye de kan yankopon asem nyina ne se nipa baji Kristo adi na wasakra na dwen serebe ya
ɛda edi akyire no yɛ nyinaa nso bitumi anya nkwagyeɛ Kristo ɛnumonyam kɛnɛden daa amen ɛnɛ masɛm a mede ba no yato den sɛ tumi ɛwɔ mpaebom nti medɔfo a wotie me okristoni a wotie me ɛmfa mpaabɔ ɛnni agorɔ tumi ɛwɔ mpaabom nti bɔmmɔden sɛ wobɛyɛ mpaabɔfoɔ sɛde bɛyɛ a wɔn nso so no ɛnoma papa a onyankopɔn asiesie ɛde ama no wɔn nsa bɛtumi aka wɔ deɛ kristo ɔmɛboa yɛn daa amen sɛ sɛ metom ani hwɛ wiase ɛne Ghana ha ɛne akristofoɔ bebree abrabɔ mu a dodoɔ no ntimi mmɔ mpaeɛ yes nti sam sɛ ebinom ntimi mmɔ mpaeɛ nti no ama ɔmu nneɛma hwia na ɛhwie tugu fam na meba sɛ yɛka mpaabɔ a ɛyɛ nkitawodi a onipa ɛne onyankopɔn ɛdi nkɔmmɔ ɛde n'ahiadeɛ bi ato otwɛdi ampo anim sɛ bɛyɛ a onyankopɔn so bɛfiri ntumi mu abɛboa nipa korɔ bɛrɛ wohwɛ nipa a yɛaba asase so sɛsi ayi a akwadworɔ abɛtena nipa so mpaabɔ mu akwadworɔ abɛtete nipa bebree mu na mepɛ sɛ otiefoɔ biada a wotie ma nɔpɛ yi wotie me yie asase a yɛte soɔ yi yɛntena so kwa dabi ti asɛm no yie paa mesɛ me ne wo kasa fa mpa tumi ɛwɔ mpaabom nti obi a wotie me biara no asase yɛntena so kwa sɛ wopɛ sɛ wo nneɔma yɛye ma wo a to mpaabɔ si wɔ gyeme so amen asase ɛyɛ musuo asase ɛyɛ ɔhaw asase gyeme so amen Job chapter 14 verse number 1 yɛnkɔ Job chapter 14 verse number 1 yɛnkɔ wɔse onipa ɔbaa wo no Job na ɛkasa no o awurade asɛm se onipa a ɔbaa wo no ɔbaa ana akyem wɔ awowoɔ ne na yɛ tiaa bi deɛ di kae wonkɔ mfie a wobɛdi no asase yi so no ɛyɛ tiawaa bi tiatia yes ɛnkyɛ ɛnokora nso yɛbɛyɛ aposta bi taa kaa bi ho ɛne loto kiasu bi ho yes yɛatwerɛ water shock 22 mebɛɛ ho kɔhwɛ mfie no ɛyɛ 22 years nipa nyini nkyɛ dabi gyeme so amen ɛyere so paa so a wobrɛ bɛ so wobɛwu afiri asase yi so na adeɛ a awerɛ ho ɛwɔ nipa bebree asetenam no sɛ yɛobu hɔ no mu a ɔba asase yi so no wamenya nneɛma pa biara ɔmenya hwee ohia ne ahokyerɛ ɛkɔm gyeme so amen na wakɔ no basaa na ne kra asa akɔhunu ama no ɛwɔ asama no because wamfa nyamsuro ama no bra nti Job sɛ onipa ɔbaa wo no onipa dasani biada a ɔbaa ana akye wawoɔ ne na yɛ tiawaa bi wona yɛ tiatia na ɔhaw ma awurade mfa bɔne nkyɛ da onipa dasani a ɔbaa na awoɔ wona yɛ tiatia deɛ tɔ so mmienu ɔhaw ma wiase wɔ yɛ yɛte mu hwan na ɔbɛtumi de ne nhyɛ se ne bɔ sɛ ɛnyɛ ɔbaa ɛna ɛwɔ me obiara ni hɔ medɔfo a wotie me ɛyɛ wo maame ɛne wo papa ne hyia mu ɛna hyia yɛ a mepakyɛw bebree ɔmu ɛtumi nyinsɛw ɛma wo ba ateasefo asase so nkwasɛm deɛ san sɛ nipa ɛna akyem wɔ awo bɛtena asase wɔ su nti no wɔhaw da wo so wɔhaw a adamɔ ɛfaa mu no ebi da wo so nhyɛnka Yesu din amen na saa wɔhaw wei ɛdɔɔso bebree sɛdeɛ sɛ sɛ wɔhaw si de da nipa so wɔ no obi tumi foro kaa ɔba atenga junction na ɛde no twam adu kagyetia pressure nkoa because ne dan ka so efie wura ama ne na atwe mienu ɔkɔfa 60 million wei
onkora miensa 6,000 Ghana cedis okofa me para miensa ne yere sanye nti pressure upon pressure na dwuma nsanye running for one nche amen to how what the daily password aya o how anu odere yes na ebi ye huhumu de ebi nso ye hunamu de ekwasem jeme so amen amen obo ma ne de ne yade how dan so yade how yes wa kwa enko krankro amani getire nyina hye yes obo nso ane how eya waresem efiri bra ba ma de ka wose ne nsa onye nidie piem ewo na brabom oh de bia ntokwasam de bia yesi nkonya ewo na wade ho rani for one ncha amen me pa wo ma se matodi se tumi wo mpabom etu okristoni a wada keka ho bompae odini ni a me pa wato fom ewo mpabom sori waka sorry na mpabo tumi bubu nkonua yes rani for one ncha amen waso woni pa oba ana wo ne na etie wa bi na etie na wo how ma o piese nhire to haru gwa hodo egu ahodo ebon ma ne de ye dwumasem okwadwuma mu bia ne yi na di nonko a wo kita certificate a wo qualify obura dwuma kuo o tese obura dwuma so bare okobia ye ne yare jate no ifri obuo so promise am free dan so wa chan bo so ba bua no ebe wi ase na aye hwebuada ni nyina yo how jame so amen obuo so ane de eye spiritual marriage ohuma wade yes awo how kese ba ko no obuo ma ne de ya wo obuo ma ne de ya kwantusam obuo ma watu kwan emfie parapare ebia duasa ne yetire watu awo brem obi ma so kata akura woni bi baby odi ntitu kura woni bi medafo mpaabo wate yes jeme so amen obuo so ane de sikasam yes sikam toni nsam wa na ne bayare efiri ne ba so na kwa na yere so nshanka yesu din amen enti wo how do a edita ni password eya kese na de ama woro se obu okura wontimi kura ni di woni sika woni bibia enso so na duane a wodi ya hihya man wadi abro so the whole day eye bayira tamienza wodi bro so pa obeko D16 ranan kaya amen enti wo how edita ni password bebre papa na sa wo how anyina da otiefo a wotie me adofo no ma mo hwem wo media no so se san kori aboni we be free ho wo how we betimi ya free ho a ye de mpabo tenene gidie ana eye ho adwuma yes jeme so amen ti jobo se onipa oba ana ache wo ne na yetie wa bi wona yetie na wo how ma yes nti wo how nti ana onyagopa ka che yense onipa biada esese utu mpaabo si ho nipa bia esese utu mpaabo si ho paabo free tini mu no etimi pan komia efiri nipa so me tofo wutia me adwuma sama ya basama anda na umfa mpaabo si ho na unsu mfiri nyagopon na oma metew yes obi timi gan ana me yire jame na ebe wi ase no ato nsa wiem eye mpaabo jeme so amen makwa wade me nya ba awon wasema ye dina mam eye mpaabo shanka yesu den amen eti abra onyame asam ade kasa we akyere ye no yesu ba ye no wo kyere ye nse esesa onipa biada titu ni akrisofo ye de mpaabo eye yakode yes na enyoma esese ye nsa kan wa brabom no ye nsa tim yaka jame so amen Luke chapter 18 verse 1 Luke chapter 18 verse 1 what was I na obu won bebi kire won say eti yesu so ne dom no nam no anu obu bebi kire won say etwa se ni bompa da won mere ho etwa se ni bompa dia bompa da won mere ho hallelujah amen okay so ni utema no pai enu akoda bompa wa mo wa bompa ye nti when I was so
no so sora abo koto kura timi pamu dai so mu utimi tumirika achichidie timi ni komirika achichidie timi komirika no achichidie na esa no awale baba ne nche amen sei abra wa ya mra awo mpabo mu nti onso da ya so nyina sai enye kristo ni abutie me odini ni awpa elmonyam bi wopa wachia ene fahudie awo twede bojagupo nsem no ye de mpabo ene siwo nyakasa yes Tumi adi Kenya mi asem kran mpaabo mpaabo wanti yes so you apologize na wanti ma nya mpaabo wa asem no entimi nkwachiri dabi na tumi ntimi ni achire enya dwuma bi shanka yesu denda amen etu hawa tete ni paso awa asase wesu no edoso yes ti Kristo say etasa oni bobo mpaye da ho mere ho don say yesu Kristo obeshi na dwuma se kra bobo mpaye ko ya kwankyere Medafo se wa mo mpaye a onioma be sey o nipa bebrebe enioma onyankopon sesio e de ese ode ma wo mo no bonsama hejake ni nyina mani nyina aka wie yes bonsama hejake ni nyina we say ya woni baba sase so a bon abonsamfo no mu nipa daache yo se wo ube nipa titru yo se wo ube nipa kese ube nyam yentuma bi na o ma sankan san mo nyam ni nhira Sanya mpaabo a efiri tiri mu a utimi na ho da dabi timpaabo tumi wom tim dofa hutie me jai ekasa tenten no le tu amo won mpaabo da be nkurimdifo nshanka yesu din amen to so bra say Luke chapter 18 verse 1 what you say wo so bu wo bebi de kire won say yesu ne dom hia no obu bebi kire won say etwaso ni bobo mpae da wo mere ho etwaso ni bobo mpae da wo mere ho yes obitimi bom mpae sa wase mabere mpaabo na ba hu de ko bia nti have to quit everything nyame kura ni ho no can say out nyame kura ni ho adenti na mabompa ya madwuma de bia ma nyame mabompa ya baba minya resource akonto ba ko a misimi tuo ma ya ho adwuma minya resource check wa brabo hallelujah amen answer me sha se me kakasa bi say ade bia akutie nipa wa brabo mu no ya de mpaabo tene ni gidie ni nyame asa yes so bompa ya na wo huru resource wa aya bunkunta bi awa brabom that case ebia na utosini wo bibim yes shanka yesu ni amen kaka ba nko na obubo bi hye won say to yesu bubo bi tira do say etwase ni bobo mpa da wo mere ho etwase ni bobo mpa ya da wo mere ho otemufo bi tira kura bi ase otemufo bi tira kura bi an na onsuro nyankopon na so no fari nipa na okunafo bi so tira kuro ni mu na okunafo bi so tira sa kuro ni na oba ne nchen say ano ba temufo ontene ne nchen say buatanji mi firi matamfo nsam yes hallelujah amen let's go so na de sade we yem fato hu opeso o kire yen say asasi we so no ye de bonsam na wa bonsam so ompiri pa bia nkoso jemeso amen nti esase so ba di Kristo dia o ma mpaabo etimi se na ba ya onyankopɔ be fa mpaabo no so ama wo setima kan ye wo ye de be o hwehwe yes yanko Luke chapter 18 verse 4 what you say na wampene ma no kyare kakra na otemufo na mpene ama ne kyare kakra na chiro kanitirim se mi so nyankopon na me fari nipa de na so okunafo yi ha minti okunafo ha minti me bu atema ma no hallelujah amen enti mfato ho a Yesu Kristo ye no opeso o kire se empaabo mu no se wo mu abobo mu na akoso abope ubo resource yes ibirim tetem so that apaki soti beto mu mo ni gidie kwaso okompaabo ache kura boso miensa wo hu resource na no wajai brother sister onyame wo empaabo tiefuo yes wo empaabo tiefuo ne duma bia ya no hwe gidie no akoma wodi be pie nanim si tumi wo empaabo yes jawrade asam se otemufuo no wo kan se mi so nyankopon na me fari nipa de na so okunafo yi ha wo ha minti me bu atema ma no na wamfa ne bo ba ha na me dwa me ho na urade se muntie de otemufo a ontene yi ka na onyankopon se omu atan enye wana wo so fra no emfiri awiamu anadwo mu ana hallelujah amen
wase wo Nyankopɔn so to ne bo ase kyere mamoa eti wo moa tai awia ne anadwo mamo ana anye wo moa omusu fra ne hen awia ne anadwo na ana anadwo no ana awia ne anadwo se de bia Weri obo ba ko pa eno kro koto a Ewurade onu kro obo mpa ye kra na ni se akum no koto bo yes masa abonsanfo omonyo se wan nyiro ho aho aduane a wan kasa wan no esi jaso no obi ba behia de akọ ama de komada jemeso amen amen nti Kristo me kredentia se ade biada akutie wa brabo mu bia yamfo mpaabo nya de bai ensi wo yes na mpaabo mu tumi no ebaji afiri obonefo ne nsem mpaabo mu tumi no eba bi nya dansia yes idofo wutie me ede no atete ede no tadwen yes ede no awraho ede ni wa mania eto Onyankopɔn ntimi nyimfiro so ohwese obebo mpae yes jemeso amen amen ohwese obetu anamo awo mpaabo Shanka yesterday. Amen. Now no na Samuel ne mame. Hana. Wale ye akwa wale pa. Nanso awon wasem be ye ohaw e de man. First Samuel chapter 1 verse number 6 wokura babire nti ko. First Samuel chapter 1 verse number 6. Yes. Na here na ne kwa ne yin say. Tiayo. Abraham na akwa wade no. Awurade tu ne yafunum. Tu ne yafunum. Wanka se baifuo. Awurade tu ne yafunum. Na hana ni ba. Yes. Na ne kura pane na owoma. Yes. Enti Bible say ehia ana ne kwa ne yin say. Son say pane na owoma na hana eni banti no. Na ayempu atwade bia ofie ho. Akuti anwom nko a. So be ngo da ho. Eyo how kese o. How kese. Ko hefie a wotimu ebu okura ne nkumafo a nansa no. Pai obde no ba faso ano. Awre ho. Obohom mpae. Oborade mpae. Hallelujah. Amen. Wanko nsifo nchai. David. Wanko brekune nchai. David. Wanko konfo nchai. David. Hallelujah. Amen. Epinum anti-credential no ama Satan. To gwa hu ye hiemu a no otu anam akọ safo ne nche. Bedobo wudi musuo eba ho so. Ebra wo tie me. Na oye yan na wo kira ba toso yi. Wodi baba ko pa anu a shabra safo. Wane Christ. Ne ho asam na me ka che no. Wase fa wa asam no. Anu ha no da de ne bra ne nem. Yes. Awon paabom. Okasem. Na epaabo mu tumi no. Eba mu anya woje. Epaabo mu tumi no. Eba mu anya fa ahodie. Abraham awon wasam aba dan so a otete no. Wanfa anya gorji. Dabi. Obitimi kasa sa. Baby but madam o kasa too much. Nipa no wo cheche wunsem kyen kwa wonim tumi edi na chie. Hey, you remember wo me jam se de. Jam se de. Yes. Oba bo pa you say they will care about your life. But nya no kwa. Oboa. Itiri mo serew. Jam so amen. Amen. It's a man. Evangelist me to san. Say bibi ha me. And I say no be nko ya mpaabo na me bo. Baabo. I don't talk too much. Dabi. Me life no. I don't talk too much. Ipa ntimi mo nipa. Now rather some say Jordan no to the password and no me aka. Jame so amen. Amen. And power to me again nyina ye. Yes. Eti mo ma ba mo apuo, mo nwanum ra kiso nchai. Ni mo na kwadia wo. Yes. Okita Tumi. Na so bo mpaya, obama ni Tumi na ba ye oje adwuma ma. Jame so amen. Amen. Ye do chokwa. First Samuel chapter 1 verse number 10. What you say? Na ne kra wura hoyi. Hana kra wura hoyi. No borade mpaye. No borade mpaye. No de ye sui. Anu ode ye osui. Anu o se bo se. No share bossa. Asafo urade. Sa wo wafuna mani hunu. Sa wo hwe wafuna mani hunu. Na wo kai me. Da wa kai me. Na wo wura free wafuna. Na wo wura free wafuna. Na wo wafuna babania. Na wo ma wafuna babania. Eni me ma urade ne nkwa nyina. Ba ma urade ne nkwa nyina. Na yo biara nka ne ti. Hallelujah. Amen. Hana ko bompa na o shebo. Sa shebo ka ho. Ibinum tete so de amakọ shebo mu ni so. Omu ni so. Oko bompa sisa nyame tie o. Wo hye na o shebo de ko. Wanfa nko. Brother, ebra oko bompa no kanse bi wo Mpaebo no mo. Pe Nyankopon ye sensitive o. Pa. Ni hade. Papa. Jade bia wo ka bia no. Ye careful. Jame so amen. Amen. Eti Abraham abo sampale o na kuma mi hade esi kwa. Verse number 12 na cho say. What
na ogusu bompa awurade anim no bra ogusu bompa awurade eli hyena no nso na hana kasa wona kumam na hana bompa wona kumam na no kwa na obesebese yente do acho na ne dia wonte enti eli bu no se osambofo eli hu abu hana se we sambofo ana eli ka kire no se eli ka kire hana se da bana obru nsakosie bana obru nsakosie nsafiri wani so hana bu ase da bi mi wura me yoba wura huni obesani sabiara ade me tofa wutia me awra wa kita wa no paya tuana mo pre kristo wate yes wa shabra sisafo anya sanom obefa mpaabo so amba wa di adanse kwasem abusham ni pa fanya we because o chese ubibia o ye bia enye yi na me fa mpaabo so yes ama wa de ho hallelujah amen yobo on ma abushia o ye barema ane odem senka be ma de wona nka ukita abushia na enso abeda na oba abeda no oba e wabusuan ene ma na adane mema brother enfanya nsanwe wate tranamo na hwe kristo akira kwai yes jemeso amen na mpaabo mo no enkunu abapai hallelujah amen first Samuel chapter 1 verse 14 ana emi bu ne say osambofo ana ni ka kire no say da bana bu nsakosie je safiri woni so hana bu ase da bi mi wura me yoba wura huni na bobesane sabiara de me nu bida na me hwemo bobo magu awurade anim me hawa eda me so no ana me tu nyankopon anim na mfo a waba wanto ba ohini bia ho enti wo kan to aso a hana ebo mpae awurade tie sofo elika chen se fa asundua de be ekọ na afeda so ye na hana anyin se awoba bonsam kese ma kristo bonsam na mo tumi o yes na ni tumi no wo yina di efrim pabom na kire nipa yes to kristo ni awode sari o dwa ma chi na ko hwe kristo ni no ada no otu nkrom aba na no mu a awre ho sofo birim timi mo mpae jemeso amen what ya asore na what ya no uhwese de bia nipa megu asore de mo ma meboa sole anu ada sofo uti mo mpae nyi fufu di ni bia wo fu ai ma fufu nko a odifu a o pese nyame fa so aye nsanchene akese o sore de bia aduane na ye ode wi agobe wa ya se ye ode o tache wa so sa ye ode o be dan wo hu nyame no nyam nhunu he jemeso amen mpaabo mu tumi no eye nsanchene babre yes nsanka ya so denda amen yo born ma ya wo no ane yesesa no shebre yes yesesa o shebre eto born na brabo wo bo nyina no enye sa no nyame born o yes yesesa no shebre efri na wom brasesa nwoma edikai 89 chemo yankono yago First Chronicles chapter 4 yes verse 9 what you say ana nya bisinya animonyam sini nuanom eto owura bia ya fra ne Jabes ne maame ewo no ebra ya wo ne pa ana ne maame esesa ne shebre yes nje ade bia na Jabes ye bia ne nkoye ana no akasa trans se dabi ma bra bo no ni edi kwasa metramu se ya o yanya ho kire ya de ne komo sami ko pa mo afri babia ye mpama sembim obu ama nkunu akura dan so no obetima ye adwuma bi wo kompere bi mu sa adu bre bebo na abaso no na wakoya ya de kiti obi ni apamo no ko di manager tam ayo how kese wade fa bane che amen eti Jabes ya de bai onya ni monyam sini nuanom che ni nuanom na na to ni din Jabes na to ni din Jabes if you say yanam de wo no hallelujah amen eti before say obenya ni monyam no na nkonu abone dan so yes nkonu am before say be pai no I am mpaabo no e de bai to see her yes kristo ni awutie me pampae me don fo awutie ma no pai do hwe me media no so no mo mpae nyam paabofo yam paabofo yes so process honhom atimu kura ye dena e yam paabo everything name yes jemeso amen First Chronicles chapter 4 verse 10 what you say na Jabes flow nyankopon say eti Jabes flow nyankopon wo mpaabo say senka wo hira me awurade nyankopon senka wo hira na watama hiem na wo se dimachi na wo se dimachi wo mo boni bia ma yeme na wo mo boni bia metome na yem ya mekame na ye bia amekame yes meshewa ni munyam ana onyankopon ma de o se ni nyina bae mpaabo a wo tu si wo no onyankopon ye o ma de o se ni nyina bae hallelujah amen tumi wo mpaabo mo yes tumi wo mpaabo yes so person
enema papa bi sisi wo brabo mu a eyam paabo na sese utusi wo won hunu sade no a bonsam de enkuguo e ba ya tade ahyew ba brawo asase we so na wasa ko wu akohuna mane jemeso amen amen adie bia da esi wo asase we so edikasi wo hunhum edikasi wo hunhum yes adie bia ye de ni hunu bia tutu nipa nyina edikasi wo hunhum ansa na pia firi hunumani edi se na kro obi bewu ala asmeka so obi bewu a hunhum no asama do hunhum se ne nipa asma si bewu obewu yes na saade o na esisie no nyankopon de fa dayesun otimi de fa dayesun yes na wayi na di ti na obitimi so daye na wahunu nyama bi ade ba chi na si yes nti ade bi bi kesi wo hunhum ansa na a manifest it was flesh nim ti si wo hunhum a nyame pa na o da fa dayesun mo wo pa na o da fa adifu so na ya dan na di a kire hallelujah amen abra wo so daye boni empa ba no obo abra wo so daye na enoma pa acha se ba wo kro no what ma ba mpa omo ai ana you can say enoma boni de wo so ho daye sisi anabam si anabam papa ne de mamuta nyame hia dada mi hallelujah amen ana nyame hia me nyame so be matukwai o so be ma ware obo mpa mpa wato inshanka yesu ne da amen 2 Kings chapter 20 verse 1 yanhwa wahiri zakaya nso how ne amanya bi to no obompa yankwa 2 Kings chapter 20 verse 1 what was I na nanim no na enanim no Ezekiel yari wo wiyade Ezekiel oyo wo here oyade wo wiyade oyade owuyade ye wo yade bu ho nyi zo yade bu ho ma ebowa wo ye de ubewu hallelujah amen na so obi timi ko yare sabia ne declare say ni parwa de pe obewu but say nyame to me ba mu a de wo wo okura no otimi ba nkwan timi nyane hallelujah amen de asaya enipa arjatia no nyame to me ba mu na mpa o ye tuma enkwa timi ya de ba esabam yes se bia na yare bi da so wo jabode nyina ahwero nipa nyina fa wo nya hwe eyem paabo se nyame kese wo yi a wo ye de wu jemeso amen amen yente do atoko na nanim no Ezekiel yari wo wiyade Ezekiel yari wo wiyade na emos bo dinfo ase ba ne chama ka che no se na odinfo asaya aba ohiri nchaba ka che ne se sadi awade sie nie na na sadi ehu asem kan che o se ofie samanse shase na ya we na wo bewu na oye te wo bewu na wo nyankwa ano dane ni che ofasu ti abra samre ba ohiri ncha pa o dane ni che ofasu wa mfanya agodie ebi ekrisofo bebe isura baivo onya kwa so ne ka che se baye bi ana ho bone na ese pe na waboto kwamoa hallelujah amen isa so baba mpae na aye no hwamodie ene nkomuhunu na yade yi o adwuma sem yi o eno onkata sem na ne yam hyehyara wadu migration hono kwa no a ya examine no ya no kwa wonsa ne gidie enye gidie so betimi atukwan ampa na ni gidie no a esuanu nti no ni asa abon waba yes pampa boy adwuma jemeso amen dente do atoko 2 Kings chapter 20 verse 2 what was I and what dane ni che ofasu to dane na ni che ofasu no ba awurade mpae se obo awurade mpae se awurade I said mananti wanim no kra I said mananti wanim wonu kura ene akoma eye pemu na manye de ye wani so na manye de ye wani so na Ezekiel suesun kese na Ezekiel de suesun kese Mpaebo no wo susun kese yes firi na kuma mu nyina bompa kire nyakopon brother be say how no down so e Mpaebo nkutu na betima ye firi so titu anamo na bompa ho wona pa wona ma omre yes so de wona ma chia obeka se nyame ni ho so de wona ma chia obeka se nyakopon kontem Mpaebo me tofo wo tie me onyakopon ye Mpaebo tiefo Mpaebo tumi won Mpaebo yes onyakopon na de sade na mai se bibi haya ya e kristofo yamre nanim yamfom Mpaebo so yes nyame yade se jenu nanim correct hallelujah amen enti abra Ezekiel ko bo sampae onyakopon na Isaiah kro no aso emma akwankyere pai emma yare no ho ye de be eye ne den yes eye Mpaebo ntia Mpaebo
ntadeɛ bia da ɔbɔnefo no ɛhyehyɛ ɛde to nipa soɔ no sɛ ɔma mpaabɔ ɛdɔɔso a na wɔn mu aba mu a sɛdeɛ tie bia no bɛhu Nyankopɔn ne mo nyam bohu ne mo nyam gyeme so amen amen na no asomafoɔ no yɛ nyame adwuma woyɛ nyame adwuma na ɛto bɔnsɛm sentudua ana Satan ko wura nipa bi ana obi obadwen sɛ ɔmo bɛyɛ asuafoɔ na yɛayɛdeɛ astro for yɛkɔ Acts chapter 12 verse 1 what was that what the Petro to afiase what the Petro area to afiase hallelujah amen Petro yɛ somafoɔ pa ni gidie so wow Christianity nyina na epila Kristo di na chi ɛde ejam nso ka ba mo no a wɔse what the Petro area to afiase Kristo fo bebrebe omo di da honhom afiase no man to afiase remind ba masa enyama nya better sa o say na no so for Paul say ye na honam fam na so tu sa honhom yes 2 Corinthians 10:3 o ka sa sam so be Kristo ni a enyo de say wo nham so ho so be tini ni a enyo de say wo ha ntime ma wo ha no baba na eba Onyankopɔn ama ye kwan sɛ yɛmfa mpaabɔ so ɛme yɛde sɛ de no nenim na wɔn nsa no bɛgye mfiri Satan nsam yes Peter no mo yɛ adwuma no asɛmpa tɛ no gu so ɛkɔ so yɛde Peter kɔto afiase yɛhwɛ deɛ si ɛkɔ wɔse na saa bere yɛ no ɔhene ɔde te ne sa yɛ asafo mu nnipa bi ayadeɛ abrɛ no a asomafoɔ no ka nyame ho asɛm no ana ɔhene Herode ana wɔhene Herod ɛte ne nsa yɛ asafo nnipa bi bɔne nkɔ wura ne mu ana ɔte ne nsa sɛ ɔyɛ asafo nnipa bi ayadeɛ ɛmu nnipa bi ayadeɛ yes ɛti sɛ ne ya woyɛ Kristoni wo anu adwuma no ɛkɔ kɔfɔm wo ande kaba so kra so taseɛ yes wo ane nneɛma bi atie gu ne nyinaa yɛ bɔnsam hyehyɛeɛ sɛ bɛyɛ ɔbamba buo na wontimi nkɔ so anso aba gyeme so amen yɛnkɔ na wɔde nkante kum Yohane nua Yakobo enti abrɛ a Herod ɛte ne nsa sɛ wɔsɔre tia akristofoɔ no ɔkɔkye Yakob James anwa de sika yɛ deɛ ekum wɔn nso na ohun sɛ so Yudafoɔ ani nti Herod hu sɛ aso Yudafoɔ ani ɔtoa so kɔfa Petro nso hallelujah amen wɔha ba merɛfo bɔmpaeɛ o asuafoɔ no ammɔ mpaeɛ nti ɛna wɔhene no tumi nya akwakum Yakob no tim ko no sɛ mpaabɔ yɛ adwuma a anka wɔwura no ntimi fa ne nsa nka ne da tim dɔfo a wotie ma no pae yɛ mpaabɔfoɔ wate edu baabi a aduane no fa gu baabi kyere kɔm na Onyankopɔn etimi deliver yes sɛ ɔhaw na deda nipa so no ɛdɔɔso bade nka yɛn daa amen fa so bra na ohun sɛ ɛso Yudafoɔ ne nti etu ohun sɛ aso Yudafoɔ ne nti ɔtoa so kɔfa Petro nso na so na yɛ piti na na ɔkyere no no na ɛbra wɔkyere no wɔde ne kɔto afiase wɔde Peter akɔto afiase wɔde ne hyɛ asrafo ba na owurɛ bom sɛ ahodoɔ nan sa hallelujah amen wɔde Peter akɔto afiase de asogyafoɔ mako 16 nipa baakofoɔ sɛ wɔn wɛn no ewiase ɛyɛ o sɛ nyame bie wɔ nipa wotumi hyɛ obi pa na hwɛ sɛde nipa no si teɛ paa ne ho ɔfɛ ɔba bɛsia o ɔwɔ bibia bi ɛso bɛrima kora ntumi nhyɛ ne pɛ nyawadeɛ awadeɛ wɔyɛ den bɛrima bi koraa na ɛbɛgye awaresɛm bɛto ne mpɛ ɔkɔ pɛ wo nsa nte ne nka bio honhom no yɛyi sergeant bi di w'akyi sergeant officer bi policeman bi security man bi odi w'akyi gyeme so amen nipa babrabɛ ɛde da fiase ɛwɔ honhom no sogyafoɔ sɛ ɛwɛn wɔ mo ebi na to Peter no paa te sɛ ne mpaabɔ a ekura tumi a efiri tiri mu a ontimi ne ho da wobɛtumi atena Kristo na so saa na wakɔ no basaa Onyankopɔn wɔ agyapadeɛ bi de ma yɛ ɛnonyam kɛseɛ bi wɔ Kristo nkyɛe gyeme so amen ebia na wopɛ tumi ɛde Nyankopɔn adwuma medɔfo a wotie me nkotoa duro Ghanafoɔ sɔfoɔ bi nam muti asɛmpa nsakra ma adwen tete nsɔ dɛm atete nsɔre ɛfa a enuro na hyehyɛ aseɛ enuro na duro na wakɔgyeɛ no ɛdeɛ na bɛnya firi so deɛ na bɛnya ɛntwoma wɔm na wakɔgyeɛ no ɛdeɛ ba de na wobɛnya wonya hwee mfiri so gyeme so amen obi a wɔde Kristo tumi ɛnante anaasɛ wɔde yɛ adwuma bia no ewie no nkonimdie nti medɔfo a wada wabotoɔ na wɔhaw ɛne amanneɛ bi da so nti ɛyɛ sɛ wiase afono wɔ mesi toanamɔ na fa mpabɔ si wɔ na mpabɔ bubu nkonnua tumi
Tumi wa mpaebom. Yes. Shanka Yesu de da. Amen. Acts chapter 12 verse number 4. What you say? Wose no wakire no no. Wakire no no. Wode ne kotu afiase. Wode ne kotu afiase. Wode ne asafo ban no wembom sa hodo nan sa. Asafo ban ya wembom sa mpren enan. Ensa. So onwe no. So onwe no. Na no be se twema fa se chiri no. Ti no pese twema fa se chiri. Oji no ko kire oman no. Oji no ko kire oman no. Afei. Wode Petro kotu afiase wode ye. Wode Petro kotu afiase wode. Na so asafo no to so bo Nyankopon mpae ma no. Na so asafo no ye dia ba. Oto so bo Nyankopon mpae ma no. Hallelujah. Amen. Epia na wo tie me opanofo adi nkonua bi ato so. Yes. Sare waka. Na hwe Kristo tumi agira kwai. Safuna mpa. Awo mpabom. Shanka Yesu de da. Amen. Ya kronkro bi da so empabo. Yes. Wojuma sam nkoyi empabo. Hallelujah. Amen. Obo no owo sika owo bibia bi enso ntimi nware. Ayo how kese empabo na edidi so. Jemeso amen. Amen. Dente do achokwa. Verse ma sese na cho say. Anajo no a. Herodi be yina kro no. Obeyi no kro no. Na Petro da safo banu ntam. Na Petro ada asrafo soja fo kentena ngam. Entam. Odi konson mienu ogu no. Ana odi konson mienu ogu no. Na wanfu Japan no esrafiase no. Ana wanfu girigina. Epona no. Na kese. Esrafiase no. Gate nso nye gate ketwa. Nye Ana mo kopa sa na tuo ne ma ne asekai. No mo de bansa ba ku fo ntie o. Brother. Tumi bi ahuru dache. To abona dwe pose wo asasi so no o ma ho ntoda. Jameso amen. Amen. Empranti na wutim no enye wani o. Enye wani a. Me say brother, to anamo na bom pai wate. Be ma yibo na. Na je bonsam. Eye won, etimi de ho. Yes. Ya wo ya no wan kese hunu se wani nya ho. Bare mpaabo a wa me na ye mre e wo ufam ntino. Ama bonsam guso a wo ha wo. Jemeso amen. Amen. To aso bra. Acts chapter 12 verse number 7. What you say? What's in a share? Na hwe. Awade bofo be tira ne nkyai. Awade bofo empetina Petro nkyai. Na dan ni mu hyerɛn. Hallelujah. Amen. Na edan mu hyerɛn. Wo bo Petro ntam nyane no sɛ. Ano bo Petro ntam nyane ne hyerɛn. Sɔre ntam. Sare ntanta. Na ne konso ne firi sɛ gui. Ebra asomafo aguso a abom mpaeɛ no. Ne konso no. Ebra atinifo aguso a abom mpaeɛ. Ne konso ne firi sɛ gui. Hallelujah. Amen. Brother, empabo bubu nkonua o. Hell. Empabo free tini mu. Pabo ye juma. Nkonua. Papa. Jemeso amen. Amen. Enu bi na Paul ne sira se ko boy ya. Ono so epono efiase pono nyina so ya de be. Ebubu ya no. Yes. Tumi won pabom. Ti ati Petro ato fiase. Yango. Acts chapter 12 verse number 7. What you say? What's in a share? Awade bofo be tira ne nkyai. Ebra pabom ko so. Ana awade bofo be tira Petro nkyai. Na dan mu ho hyerɛn. Na edan mu ho hyerɛn. Wo bo ne ntam nyane no sɛ sɔre ntam. Hallelujah. Amen. Say ya ti utu afiase a honhom no esum ne kata so. Ba bia ne Petro ko to ya no. Afiase won nyina yesum ka be. Yes. Honhom no sa na tie. Esum bi di obi abrabo so. Jameso amen. Amen. Eti abrabo fo no ba ye pe. Ena edam won nyina hyerɛn. Hyerɛn. Ti sɛ wia. Yanko. No bo Petro ntam nyane no sɛ. Ano bo Petro ntam nyane ne sɛ. Sɔre ntam. Sare ntam. Na ne konso ne firi sɛ gui. Konso asoja fo de gu ne nsa no nyina mo tete. Na abofo ne ka kyerɛ no sɛ. Ano abofo ne ka kyerɛ no bi o sɛ. Boabo so. Na hyɛ mpaboa. No yo sa. Na Petro yo sa. No se no sɛ. Ano ka kyerɛ no sɛ. Fra wo tuma ne di machi. Fra wo ntuma ntantem na di machi. Wo fi yɛ di nachi. Ana Petro yo sa. Na no anim sɛ de obofo ne yɛ no. Na Peter nim sɛ de obofo no ɛyɛ no. Ɛyɛ asɛmpa. Efiri sɛ. Osusu sɛ ohu ani suadeɛ bi. Osusu sɛ ɛyɛ vision bi na wo hu. Aso na ɛyɛ mpaabo a efiri tiri ni gidiem. Ese wo so da ye na se ndara so na physical. Se wa nyine ho amom paya. Eno ma beji egu. Sikato nsemu anahye. Uhu je odi sika ye. Emanu ya fo okra se wutiri mu ode. Enso nya wo a eye tumi bi na yesa. Shanka Yesu de nda. Amen. Mpaabo tumi wo. Etebra Peter ye dinu tu afiase a Ajaba chiam ye koyi na kokuno no. Asomafo no bompae. Mabofo sani firi soro. Enya sa nansesemo. Esi rather carry. Yes. Physical. At once by force. Hey. Immediately. Na onyankopɔ tumi yɛ adwuma. Ti nyankopɔ di awon paabo kwan so. Yes. Na hana da so no ebe firi wakɔ.
Shanka yesterday. Amen. Asata 12 to my 10. We travel for the kind. We travel for the kind. And one to me, no. And one to me. Or do that, dear Prandico Colmo. Or do that, dear Pronoa, Yadico. And one can say, be my own. Hallelujah. Amen. Say, you to me about what Brabmoa. And couldn't you be in my empire? Couldn't you be in her? Sure. Upon Ancassa be my own. A pro, and you'll be the beer. A Prono Ancassa. Said that dear Pono. That dear Pono, that dear Pono. Yeah. That the Bruno, woman, dear, you trade us and I like I say, a prono be a prono as a bee. It's all your Mpaeɛ, spiritual dog, be a da, and what tono. Yes, you saw him about your right, maybe, yes. Our dear prono, I want some for tomorrow, Mpaebo, some prono, maybe, yes. You shan't get yesterday. Amen. Or born my house, assistance as you were so, Brabaya Baga. Besesrem kwa inkunu ya bone ti so yiro Mpaeɛ sa ahokyere ane me pacho ahuhia no a abeda so no awurade no akasa befa Mpaebo no so ahinihini proma yes abonsamfo agye me pacho wakontuo mo nkata ho pipese no ade akosia a hwe master key bi ewonyankopon samu bonsam timi tupnum no de safo no gurubutum bonsam timi tupnum ni so gurubutum o timi tupnum no de safo no gurubutum no de nam edi do be you brother sini no mitumi a untimi da na nyankopon no ekran ho asem won kita master key yes so that's here o kita master key this what the bio promo wa ndi ba bi kwa ba kete kwa jiska do neni pass machine wa sesa say nyame tumia Mpaebo ni nya free jemeso amen amen ente do chokwa wo se na le po na kasa biema o e pro no kasa biema na wo fredi twem obro ba ko so na o fredi twem obro ba ko so na ntamara obofo ni jane ho na patro ni ba ne ho so no ete patro ni ba ne ho so kan se afa ni mahuna mpa se wade asma ne bofo wade asma ne bofo obayima free herod eni yuda for my sem hallelujah amen nti bofo ni yi Peter no Peter ekoka asmafo no okwa roda ele bebi epro no ono kra no onyini na wo be wo se Peter gina pro no bia na ehu ani genti odimirika kobo asmafo na ma okoka na se wabodam ha na betima ganya free herod nsam wala mo ne miro be se Mpaebo Tumi wom ebia na obi abu abam sa dia dawo so no nyame ko ne nchan ko ye no anya free obi bu obam wasa kwa no so antie no wa bonsam yes shanka yeso den amen na fa asempa no mutumi no ehye ho yes nti patro obofo no agye ni free herod tamfo no nsem Mpaebo nti jemeso amen wo hawa didi ni paso no enye ni nyina na ye de biase medidi o Mpaebo na ye bone sa no edu ba bia eye amodadie ni akonchen yes Kristo fu bebre o muntimi nya konchen muntimi ana mosa we de duro so ana me de duro so ana me nidia e bono nso nam nidi ya ho wo so bada wo hanan kwada da bi enkwada jemeso amen Mark chapter 9 verse number 14 yanko aye Truth Church International Sokoban Wood Village and what yanka ewo Adishi FM 99.1 so tinyame asam na benya nkwa yes amen yanko Mark chapter 9 verse number 14 what was I otwafo bi aresa yes Kristo ba ye no adwuma kese ba kwa oye de kan ba evangelism no ya aresa tutu ahomane sayarwa bebre vise wohuru se bonsamu dukuru ni power asase so dodo dianjo ko ni what was I verse number 14 no do so for nchen no etia bra wodu asmafo na asiafo nchen wo hunu nkofo pi Kristo hunu nkofo bebre ewo eni atwafo se ane atrefo se woni wo bisabisa won ho asem wo bisabisa won ho nsem na ntamara na entamwa enkofo kokko no hunu no enkofo kokko hu ye won hu dwiri wo de mirika ba chia no anu mu de mirika ba chia Yesu wo bisa won se ana Yesu bisa won se e de asem na mu bisabisa won ho yi adenti na matwahia hu kwaso na enkofo kokko no mu ba ko bua se ana wo mo gina ho no wo pasam kwaso wo pesa no kura daddy oso se hu
omo nyina nim se Yesu ni asuafo ne nam na asuafo yi se mo ma gentle ha odi Yesu achi nipa dina jimu dina mu di Yesu achi na asem wasi na ye hunu hoye tina huhu koso dete do atoko verse 17 na nkofo kokon mu baako bua sai eti nkofo mu baako bua sai chechefo me de me babare ma huhu mu me babare ma huhu mu a esa ye mum me nambre wasuafo yi na je se wo mu a wo mo yare emum yade no ya na enye ko esa me ka che o se o how na de nipa so ye wo physical and spiritual nyankopon mu nipa se be ye mumu dabi so ti ase yes ewrododo ho ebi na ye emotion but the mum se men kasa de nyame amfa nke ni dabi so ti ase Yohani ne papa so ti Zakaria yes ji awan nyi nyankopon asema ni nti na nyankopon ma ne ye mum eno kwa mana kasa bro hu Yesu na hallelujah amen eti awurade asam se bai wase na nkofo kokon bua baako bua se ne se chechefo me de me babare ma huhu mum me babare ma huhu bone ade emum ato no so ebrew na ontumi nkasa na babi eso ni mu no na babi a eso ni mu bia da e ma ne sensene sase na anu twahuro hallelujah amen enti sa abrantie no o how many na dan so o twen ne se no se fon o yemum hai ana etwere yade esa ka ho esa dan so bonsam trimo odi no se fon enti se mi hu nipa bi na o mum penya me asam empempa ba na me ya hallelujah amen wo fawiase hwenyinse wo togu hwentade boni bia wo hye hweponi wodi wo ba Kristo mo pese nyame hyirawo na nyame hyirawo so sentiment mo mpae e de na nyame asam nya wo de na pese nyame nyama shanka Yesu de nda amen onyago project wa tre ne nhyam yes wa ye kado se obajew na obatimi antewo a ade se wo firi mpaabo a e firi tire ne mo wo makom te wo ya na enkoni abon bi e daw so etimi apai yes shanka Yesu de nda amen de bia na ya se e bon tokom de bia wa na yere beda de bia waje wa na yere beda corrals ana mintimi ana me hoya basa we dwamam fododo e dwam ka kire o pray we dwamam fododo hallelujah amen e ma ni babre sa no mo tie ne kuru ko nyame aduma no de sa enam nsansam we aha na dwen watam bible si wo yo te sa sakra wa dwen ha obi timi ka sa me de mintimi ngware sofo e mintimi nya sofo ma me e dwamantia so asofu juma no di nipa begu so obi altimi ko bi a 3 days 1 week wa na ma fie no he say ono ko be dam pa no so everybody ntu akono bo ni free nipa amen jeme so amen yente do choko wasena me kete wasuafo ne se wontumi antu nanso wontumi antu opose wonse o enema mu ne gidie hallelujah amen wonim yenti a asofo na ntima ntu dabi on say Yesu bai no wo ye na dwuma no Yohani asuafo no etra se hu se Yesu asuafo no nyampaabo omo mpaabo yes de bia Peter buronko a etu omo fa ho nwa anu nko kwahye Yesu se adenti na asuafo no nya fasting omo nyampaabo ana Yesu ka kire asuafo Yohani asuafo no se ayefuru kuru no omo nche ne de eni kwa so omo ha omo me kwa eno be mpaabo omo ye nso nti omo mi nche de akonche ne omo no mi baba nnenam na no omo nim se omo ye Yesu na asuafo ni se omo ankasa de be eyo omo udi sofo achi wo pesa wo preach ti sa sofo no wo ye mpaabo onympaabo de bia mutuo ne nkwai wodi odifo bi achi wo ye nakota wo som no ene som de wo ya de but wo ankasa utimi ye mpaabo untimi nye hai ana me pesa me yese me masa ana pa no num koku ewia no wo pe yi e kan say aduane galia go be wura na ba what na tenso a onye wonya tumi da yehu wura de bia ba ye hunamuni shanka Yesu de da amen eti abra asomafo na me pato asuafo ni Yesu nam no na omunya mpaabo yes eti how ba omuntimi nsa muntumi Kristo ni awutiamie na medjuma ni awutiamie me se fa mpaabo si wa na tumi awo mpaabom yes
shanka yesu de da amen ya wadan ya kwa mpaeɛ santasi me hon man na ma bi frɛ me from US me preacher bi a wotie me ofrɛ me an wo se wo hon mo an ya frɛ no from Ghana say ni nyamba akɔ frodo obi oye mobile money sika over bese titi sika 500 million and akɔdu owura ne ho owura na hwe and e be say ade achi omu hu se papa ne ba no fro car nti papa ne hu bi kikiri na de papa na kwasha sales ne ba no nowhere to be found and ofrɛ me ye babo ya wadan and ofrɛ me no ka je ne say onfa omo ba no akɔyɛ saade no ne number ene ne din on fantastic mo WhatsApp na me confirm me friend number na switch off ampa na me sha se me bompai woni ade number eno aye kwa sore and ofrɛ me and then also na abrepa intimate man peke nti akire na me yesa me friend nti yesa me friend no o chem so wo adwuma and o ye voice recording ba say akwada no a wahwe wa ye hu no a eno nti ye de le bra pani akoto afiase no ne nsa ye de be aka o mu kusu hwe nsem no mu Mpaebo mu Tumi hallelujah amen I am Mpaebo yes Mpaebo Tumi wom yes jemeso amen amen want man nyiro ho am mpaya me so oponfo no ebetena wa enwoma papa so wo yie di obetena so jemeso amen amen yete no toko wasena me kache wasuafo ni se wontu no kache wasuafo ni se wontu wantumi nanso wantumi no bosse won se ana yesu bua kache won se enama mu ni gidie menta mu nchen kodu daban ta mu nchen kodu daban menta me boase mamu kodu daban to me boase mamu kodu daban mo fa no meme mo nyanta fa kura no de ne bre no an wo de ne bre na bro huru no na bro wo huru entamara ho no ma ne sensene nti abra yesu kristo nipa no huru ne pe ana Tumi ne keka no hwe ase hallelujah amen gidie ni mo bi ntime nsuan dabi nti bia wo ye sofo ye nyame nipa ana wo ye kristo no wotie me ebra wo sate se wo bɔ mpaeɛ afei no ha no ye kese on se bon samsa no ye na dwuma o ma honhom no dadi wa akora nim se na be ya ebebu yesu abam aso se wo hu no na honhom no ye de e ma ne sense ye ye to do atwa bela we na o hwe ase no bu fa so anu obu fa na no twa huro na no twa huro that's number 21 yare a ha dwe ba kono no na no se twa etimi kan obi na tikwa bo no awu etimi kan obi okwan na ni teko sigatem etimi kan obi ko okwan na okoto ka akwam na ka twa fare so ya bone ba ku a ewu wiase a edide binum so akwake to woni bone na bonsanfo tima to yare wiama berofo ewiase no ade bia da anya edi wunya bia da eda oso no Mpaebo ne di to ase jemeso amen amen yenti na Sokoban Wood Village yasha enanso Mpaebo si ho a enana otwe yasha se abonyamedin yes some kolu ya dida ya nso obanum Tumi so apafri ya nso yes on the third match ya na otwe yes to how be that house bia Mpaebo wura Mpaebo na Tumi won Mpaebo yes onyame ba dia danse a oso kan ma ho bi wo dia danse ni bia be hye Nyankopɔn no nyam enko emfadro nka wa no yes shanka yesu de da amen to so bra enko Mark chapter 9 verse number 21 what you say na obisa wase no se anu obisa ne papa se ena hini ya ye no ena hini na we no ya no ka se anu ka se efini mofra se na ta ka no to ojani suom ta ka no to ojani nsuom se be kuno na se obeboa me ya na sa de ba ya obeboa ya na se obeboa me ya awurade boa me hallelujah amen ana yesu ka se wate yes enti bra wate papa na nsem no eye no mobo ana wasa akura na ya yes wa assembly to aso kanda verse number 22 what you say etaka no to ojani suom ta ka no to ojani nsuom se be kuno na se betumi a aye bibia awurade hu mobo na boa ye na yesu se no se ana yesu ka se wo betumi a se wo se betumi a enyoma nyina betumi aye ho enyoma nyina timi ye ho ama de wotidie hallelujah amen tino me ka che o se Mpaebo free gidie ane tini ne mu no eye ne ma lebre jenyangu body so yes we Tumi wa dem fo akwasem o ka ba mo she gina etemi dofo wo tema na pai e ma bibie mu obo mu dia akọ so bu a wo da wo na fa Mpaebo so
Jemeso amen. Amen. What's in a Tamara? Abafona Jacam Cassa. Abafona Papa Tiam Cassa. Me Jimmy D. Me Jimmy D. Wame Jimmy Nino. Wame Jimmy Aminio. Na Yesu who sent Kofoko couldn't be cabano. Yes, who said, and Kofoko couldn't be cabano. What yet you feel say? What yet you feel say? Who and the Sutifo and the Suit. That's what said. Miss So say, Miss So say, Frinimu. I send that team. Now, and then the team flacker than a twin pea. A twin pea. Now, oh, yes, sir. Now, yes, so be all from any puppy. I can't say what I can't see what. I used to saw Nessa, and I used to saw a branch and a man. So, I'm no man. No, sorry. I'm not sorry. No, do you know? No, do you? The 3 or 4 I want to tell you, say, hallelujah. Amen. Was on some woman at the share from okristoni Mpaeɛ. I was sorry if you know her from us when young Gongo. And you look correct. Now, Madame, and Pana Bona sorry if you are. What they Yakata Yabu, Yanda ya, Sokoto Mama, Yamucha, water from, and on just when young Gongo, the best stand there. A bra, so, would this a muna, or before Yame bonus or tura, or share from sure from whom bonnet the 2 free move. Yes. Bonnet the 2 free move. Za bonnet 2 free obimusa or top for more or yam mere. Not to see be a woo. And not just when young Gongo. We cannot crash out. Hallelujah. Amen. A Tamano Obanua. Some forbidden and Sato so to hear ya. A few new papiano. And not just when young Gongo. Debbie. Saka one day. Yes. Nah, ya sorry ya. Una obi e ona ye mama menya honkonkro mo akotia sorry o tia sorry o bompa no tware ono asa tware leader no ono no bompa ye ono atwa congregation ni mo babasia make e wo huni bakro mahunda dada wo gina pulpit anim say wa sakra wo ye evangelist wo ye deacon wo ye professor doctor ni pa atudi na chi heaven of Mpaebo heaven amanya gupo to me deliver the video be back until no be ojira congregation mu bompa ya ma congregation no ye hu yanso atwahe fom ono amu asa atwahe ai otwahe no da fom ho an wo tiem onkunkuru ni mu sanga yesu den amen abra yesu kristo tia ho me pe e dia plantia no to fom na yesu so ne nsama no so na yesu ma ne nsa so atwa brantia na sorry na oduru fie no the prayer of truth fie esu afo ne bane che bebusa no se afo ne bisa Christ se adentire ne yentumi yentu no adentire owura yesu yentumi yentu ana o se won se no kacha won se sadie idie wei na de ban wontumi fa bibia ntu no yentumi fa bibia ntu adisa mpabo ne bodadie adisa mpabo ne de bodadie shanka yesu ne da amen eti na odisa na mpabo no ye the fra kwanche ni mu adadiem ni ye ye ni mpabo ya duane se aduane aya ni mpabo yes etu okristoni a wutiam a wo pese hu Nyankopon no monyam pese hu Nyankopon tumi fampabo a efriti ne musi wo yes du ba bi a choyam na ye fru no ekomo ndew yes na ekomo diu na muja ni nsu fru ho no na etiam fru de Nyankopon tim shanka yesu de da amen abranu ko ento aso bi hallelujah amen did me catch nyame mane adofo no ne atiefu a etie me dodo ahwe media no so nyina se tumi ewo mpabom yes se oyiro ho na ode mpabo so na wa mo waba mu amu a se di tie bia onyankopɔ ba mu hu ne mu nyam yes ti mpabo so na be din kunim amen amen ye nyankopɔ ne abankese de wase ye hwe ne mu nyam se na makɔ mu abegu aba no asunduem ye so pato se hu ye mobɔ na se mo akɔ aka ma nko hu mu okra bi obeti bia wonti no mfa nyanjo nsakira do hunu sampa obebɔ mpa ne san se bompa ye behunu ne munyam de a koso aka ye na hye de ntimi mompa ne wani munyam na de maye utumi nti wasumdwe mre so da amen amen sabre obetime afre diaba dwumadie ne so asempa no abanawie ye edubra so obetime de wadwenkyere abasisia numbers edidi dwumadie no
0246 0246 18 5959 5959 0246 18 5959 and I said 0577 04 21 30 offer will be a balance. So hello. Yeah, hello, good morning. Good morning, my boss. Nothing to say. Your Sokoban Wood Village, Bola Junction, Honoma. Sokoban Wood Village. Yeah, Bola Junction. Nabatombe program time. Bebacho, now to send the third match, ya, Shasia, Jinamusa, if you're that anajo. If you're not there, watch night. Yeah, at the account. My phone number we 0243 819 and I say if you do me no ya the number number 2 dwa say be ya benya direction yi why okay na go point show okay tell me after the abadwuma die no so obetime afre de aba dwumadie ne so 0246 185959 0246 185959 Sansuna 0577 042130 0577 04 2130 yeah twen wadwen kire obetime afre de aba dwumadie ne so hello, good morning. Good morning. Good morning. Me pacho dini baby akasa free. Me pacho me dey na kasa free so. Yo, brother se pacho mi enti ono pe. Ndeni bajo. Ya misra mo unsema no for instance, ya na pa so amaya tie. Amen. Amen. No. Na the mesra ze mayemre, na me Mpaebo for pa mayemre. Misra so ka Mate, but more than any program, no. If we had the number we better to na our friend na Mpaebo e koso no. We do mo aba be guram keka ho biem why. Na na me person do ye wa brabom bia na etimi wi sam for my tea koso ati dwumadie no. If we are ye the number no better to if we pe na wa friend na hu no kwa be fa so abo Mpaebo why. That's it from that na me sha. Ye go so a frɛ train afrefo no 0246 185959 0577 042130 0577 042130 ubetime afre e de aba dwumadie no so ye ne amote yenkan ye True Faith Church International ye Sokoban Wood Village Bola Junction ana ye wo e na no pay ye de nyame asem e de ebre wo Yuguswa train afrefo no frɛ mo hwe wo Facebook no number no ene da screen so no hwe wo TikTok wa betimi afrɛ e de abadwumadi ne so number no biem ana isa esiso no 0246 185959 0246 185959 0246 1859 59 and I said 0577 04 2130 Yuguswa ye train ye afrefo obetime afre e de abadwumadi ne so na go police adofo no nyina na ye twa afrefo na obi anyamba mu ne de na ye de ye kira kwan to aso preko ano no obetime afra ba ofre e ba ye be pick na ye de waka dwumadi no True Faith Church International Kumase Sokoban Wood Village branch no Yabaso. Hello, Dr. Mpaeɛ. Amino me do for na pom to say. Pardon na mo say. Nyanko pardon boko. Mpaeɛ ba dey. Yo, oh me. Amen. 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 No Mpaeɛ ni Tumi. Amen. Mpaeɛ ya na yibu a elebi edwem. Onam so nam wo so. Na mewuawie. Let me see. Na me tumi so. Nyame won shira. Amen.
no man tie konsom siasie amen oni o ma dwen o ma kumen amen siasie amen na sampai ko ya ye be o mo shem amen na shebe force support obeji o amen na men ka mo no ya bo afọ membo amada amen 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 bye bye mama peace no ya da se bebre o me nyankopon nhia but of ubetime afresisi a abadwumadi ne so enti number no me set mo biem 0246 185959 ana 0577 042130 frabra dwumadi ne so na efo adwenkyere ebra na bibia enso enyankoso True Faith Church International Sokoban Wood Village branch no ye sofpeni odifo Sambakani Jacob Beche papa yebu odin na yabre ho ase yabo mu ase de amount because nyame afa so aboye papa minia abrebia no zenipa wo ho a bompae se nyankopon ebeyiw edwama ni papa a obetimi na nante yes enyapa aha ni fa bia wo ho a o se wonya good leader yes na one ne nante a di nyame aye no ebi abesaw so that's here yes aha obey nyame afa no so aboye pa na me sunti na ye wo ade hye fm ha ye kenya me ase papa na bia wo bia nyankopon enhia amen enti asafo a ye Sokoban Wood Village True Faith Church International no empanimfo a ewomo aye osofpani odifo Jacob Beche one ne empanimfo de nanso mpaebo asi ho na mpaebo no ye be hye ase kosiada ebei me kire na otwese ne na otwese ne na ye hye mpaebo no ase ye 3rd March na otwese ne pacho me say ye 3rd March asam because me kan say March no kwa ni twidi say bosoma miensa no emu na fi a etoso miensa e kan sa omo a omo mfi kwa no mbehu aha obenim bosome emu na fa miensa wache se uyisuku amba eti nyakopon ya dom a 3rd March no kosiada na otwese ne ehuru butu awo Kumasi Sokoban Wood Village ya shase kosiada no a na otwese ne 3rd March no a ya be mpaabo no saa kosiada ejuada ebrada ukuada yawada efiada na na jono ya sada watch na tade atato kwada ne aforobokase ore se me ba enti ya shase ukosiada no a ye be wie efiada na ajo so obi abaso ye fa ofre hello Yes. Hey, owo me asudwe nkan wo. Emio. Pacha na ho ye de. Yes, nyame. Yes, adom me ho ye pa. Yo, ye de Awurade ase. Na wo nto wo se sai. Owo me nyankopon adom boko. Yo. Adopa ye ntie we. Amen. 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 Sir. Amen. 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 Baba obia bete nyankopon enhira baba nyankopon enhira yako English abochimem German tone yakofa akọ ne free here hello me ba jo monka time amado be start you me ba cha yeguso announcement no enti me de betu dwawa ya time no so enti yeguso announcement no yo ya da nyankopon sha brother yeguso announcement nyankopon ya domo 3rd March no 3rd March na otwese ne ye gina mu saa kopem ni fiada nacho enti time wa de be hye mpaabo na se no
ya sha se anopa nonkono ha 9 am ya gina mu sa awia 2 no mienu 2 pm ya sha se 9 na 2 ni apon nyame anim ne ye kwa ntemu obi a wani bia no uko nyame anim a kontem sorry ya no afa back wafa oyi pa na akọ je obekọ mpaabo a entina fie ma nondu mo hana sori anopetututu aso ka o se hana sori anopetututu nti nyame anim kuro no ye kọ ne ntem ena nyame be hu se wo ye serious no afa so abejew nti nyankopon ya domo a efiri kwasiada ekopim ni fiada so eye mpaabo gidigidi anopa 9 ni ahyase nti so bibi ya ba modna so beye no sa fiada na memendanim na wate unsafiri nti wo sore ya na obu aketem na waba mpaabo no so person ba mpaabo no bia na ofiri sunwan ho baabi so mam wo sunwan ne mpatam nyina mo fro ka no a mo du sofolaya na wasi wo sofolaya amenamu ho no lorry station bi ewo ho okọ hon ma wo se ope atonsu Kuwait car atonsu Kuwait car ofuru bia na wakache dobe ni se na metri se ubesi o Kuwait junction tieni ye mbacho Kuwait junction mo free tano so ene sunwan ene sa hon area ho nyina ba nyina no mo si o sofolai na wanante kwa menam ho lorry station bi ho kwa wo se o ko atonsu Kuwait ope atonsu Kuwait car trotro ofuru bia wo se ubesi wo Kuwait junction anase Kahuro junction edini yetu Kuwait junction anase Kahuro junction usi pe number na mdi tu dwa na frɛ 0243 81 97 56 0243 81 97 56 mi se timu biem 0243 81 97 56 anase 0240 98 51 96 number we mienu ana edidi dwuma ewo ye program kese ne se wo frɛ frɛ so a so pani number na me to dwan ha nti wo frɛ we na obi amfa frada wan no se nipa no dɔɔso aha nti wo frɛ abɔmɔdan so wo bɛ frɛ akɔpembra ye no be kasa nti mo so a mo free offenso techiman ene sa area ho nyina abɔkɔ mpaabo nya mpaabo ketuo timu da so yesi omuni mpaabo eno ma ha wache na people se ba ko a wo pe e wa bruchimem wo brei wa bona dwempo so ba be boa open krata de ye adwuma onya to anamo fa be hu ebegura mpaabo no what nti dodo efirifin so ene ne mpatamu nyina techiman ho wale nom ene barga nyina muntu anamo mo fa ka no a mo mura kejetia nti wo be sikejetia na wo bisa adum railway police station adum railway police station tieni adum railway police station ya kira pe enimu ho no ma toto no bi gina wo pai Sokoban Wood Village ufuru bia ka che metini se wo be si o Bola Junction na wa fresh number me 0243 81 97 56 0243 81 97 56 hallelujah amen enna dodo nso a efri enkran tema ene ebrono no a wo kumase ho no on se nkran kwa no so no sa tek no ene ho no sa re ko pem nkran ene de keka ho no omo wo sa kwa no so nyina no wo mesi wo tek station wo si wo tek ya wo den si wo tek kura branwaga junction o simple ha mo am free nkran e ba ni nyina mo mesi wo Anoga junction afadwo so ho nyina afadwo so ho nyina no besi wo Anoga junction usi Anoga junction ho no no a filling station ho no na toto no bi gina Wood Village toto no bi gina ho no ma pai Sokoban Wood Village ofu kan bi pe na kan nuto aka che metin se wo besi wo Bola junction o hwe no amfo antwam ene metin for no pressure nti woni bete no wo do ko enti usi wo besi wo Bola junction
frɛ number no ne edidi dwuma ebia announcement no wura kura betimi afi edin no ti number no de ekipo 0243 81 97 56 0243 81 97 56 and answer 0240 98 51 96 0240 98 51 96 ofra babia utie ye free bia dodo a ehwe o media no so nyina number mienu a media tudwa no mesere wa ofra enkomotwetwe bi ho bia no ibenya brani adaje eno atwetwe afei ukuada ebei ene ekwasiada ekire jo ebra ukuo ayempa okese gidi ampa yebedwa me say aso dem adanse ese wani enso ka kire yes ye betra so say ya yenim dia ye kan yes yenim adanse a ekoso na ha ya radio so ntia ke TV so anka adanse ne bebire wo efon so na ke ye no TV so sa adanse ekoso ye obabi wo ho no a okobọ mpa nyame ntie ene wo mo motututu nduro no bra nyame fie nso de bi say de so se se yem ko nyame fie nti bete True Faith Church International aduane ne ya no mena ya kono yes osofo je ko branch nyankopon hia papa amen ono de no kwe adwuma amen adwuma for cloud di wo yo so be di nsehuna odi nyame asem be kira yes hallelujah amen eti nyame suro wo ha yes obi a oba ho bi adi adanse eti sa oyo oba na aba mpaabo ni bi nso a bo modern address kama aha hunu se wo ko nyankopon ani waboduku kama ho yemfa trouser ma ho yemfa tade a emu ye light ma ho dress kama say wo ko nyamie ma kwaje a desede ama mpaba ye the number no biem 0243 81 97 56 dudu free boasin so ba nyina ubetima si water the junction aha kesi wono mo eba Sokoban Wood Village ufru bia number nam the 2 dwan 0243 81 97 56 ba bia wutie ye free bia da hello eta chawo tese nyanko pa do mo me do fo na won so e yewu adom na ho ye woni e last one me baba ko yare enti mi o me ka kire na o ma enti na ma no ho de me me ba cho wan kasa betimi aba be gina ma no yo mate enti number no ye de 2 dwa no 0243 819756 no fresh a number no na eduru ho brane e mo mpae nyame be fa wo so ama wo ba na ho ato no yo mate yo ya da se nyankopon hia yebre no aso enti adwuma ye eye sika enti ya fa konye so na de ato adofo no ne atiefu ododo ahwe media no so ene dodo a de hye FM ekoka bia se yesra mo meso yasene na ye wonsem pia awurade de ahye ya no a ye pese efa ye so ne de ba ewiase ene kasafidie so matiefu nya oje ne fa hodie enti obetime de okakrawa sika kakra afa eye number me di 2 dwen so 0243 81 97 56 dia beba Jacob Beche mobile money number o de ebi fa so a yen sabeka na yi aba beto airtime no wan kaza so betime to anamo na wa ba ha na wa beto time no e dia mai nyankopon hira tiefo nyina nyame ya tom wa ukua da wei Sokoban Wood Village Mpaebo kese no e baso ukua da be Mpaebo ifiara bia so ye watch night 3rd March akopem 9th March no gidi fa ho be wura Mpaebo nim na onyame adanse ebeye enkunidi e dia ma o kire nwumre 8 to 9 pm yesa wa kasafidie so ene entena na onyankopon so ebe mo adi nkunim nyame onhira yenda amen.